It was for aha gonna send TVGH message or like comment subscribing. Turn on notification so that anytime videos of this nature are already be notified. It was for when him say when executives of MPP I'm meeting and Muka say person to about 31st January. That was I think prior to July. I think early July before conference. Where the moment that announcement came out, NDC first started agenda B. And that agenda was to sell a candidate to MPP for. So if you monitor airwaves now, you will hear a lot of things like no can no vote for starting. Most of no can no vote for now only MPP for, only NDC for, and we working underground, double agent. And they did a lot of things. NDC first speaker MPP ni say mo di kem ba beto abama kem mo di ba nyamba yen to abana. All because NDC wanted to influence whoever MPP was going to bring as flag bearer. Nyame adom, they say MPP for makokoto ma ba o select Mamudu Bawumia. Dodo na nim say ono na be win 2028 election. They say there's fire on the mountain. The fire on the mountain in say NDC people are listing their boots to take over as the next leader of the party. Now, those people, some of them, one of them, our party chairman, General Mosquito, the Indefatigable, the Asidu, the Nketia. Now, Asidu Nketia, a fine man, and a fine politician, very, very experienced. Now, MPP phones say, since you people wanted to choose a flag bearer for us, we too are going to help you choose a flag bearer. And the NDC for say, mu next flag bearer. Beto Abama Asidu Nketia. And the social media so say MPP for be brave e support Asidu Nketia be ka say ma mu comment omo see NDC for promote Asidu Nketia na mo de beba. And in 2028 a big showdown between Dr. Mahamudu Bawumia of the Blue Party, the MPP, and Honorable Johnson Asidu Nketia of the Green Party, INDC. Na for. Say Asidu Nketia ni Dr. Mahamudu Bawumia call election. Comment section what will be the percentages? Me start. Me say Dr. Mahamudu Bawumia any Asidu Nketia echo competition. The percentage is going to be MPP be winning by not less than 56%. Not less than that. NDC be losing. Asidu Nketia will be losing by 43%. And near can 1%. The smaller party to say Alantre Mantimu and the others will share it. That is what I think. What do you also think? Let me know in the comment section. There is more news up next. Don't go anywhere. I'll see you the next one. Cheers. Hi, Grandson. Muma ya sunkwa didi a eno no ubegyina ho ebo MPP ho dawuro kanwuma pa na Akufo-Addo ene Dr. Mahamudu Bawumia ebebeye ya na kwase bia begyina fam ho yate dollar so yate dollar wuni no wose mua mugyen chairman se memusa wo se campaign mahama breja boeja nya bedru wo se mpabu afin na ehye wo no watade fin na ehye wo no obose fin na ama wo hwo ase krodose agu ho no uduku na etwa nipa hwena no anakata agese ye quarantine nipa no obusa wo se etisen hwe ye ni abresa krodom na ensem no se ne ebesi atwagu mo campaign level no eno ne yeso ye be record abo because e wo begina ha ka kire me se yate dollar so na wo chairman ko gina simpie so ka kire wo se e ba ye no wa brabo etisen a favor wo ana na kire se na wo ba ha e be twero ne yemagu ha na kire se wo untra se wo so hu se wo nim nyanse wa jimi ankasa wo ya boa o danka bom
because nneɛma nkɔ yie. Akufo-Addo pɛ nso na na dollar nam wiem. Enso ne yɛtɔ dɔkono 5 cedi ne 3 cedi. Ɛnɛ yɛate dollar so. Ɛburo mu se mo kɔkra firi amano ne kora ba ɛfo kyɛn deɛ wɔ ha. Ɛnɛ mo kra kyɛn deɛ mo tɔ no wɔ ha. Enti mebusa mo o, ɛdi nti na ɛnɛ dɔkono no ɛnam 10 cedi ɛne 7 cedi. Fish yi mo kra firi aburokyire mo de dollar ne kɔtɔ. Yɛate dollar yi so. Adenti na fish ya ne yɛtɔ na Akufo-Addo pɛ nso 5 cedi. Ɛnɛ deɛ mo tɔn ne 10 cedi. Na wodwan wo a wo sika yi ba ya Asamugya mfini na afɛfoɔ ɛfum ni nyafo anaano sa ayi Kevin Taylor abeso asi wɔ mo so apaake ne nkorɔfoɔ egyagu omu kyem a wotwabɔ wɔ mo sɛ corruption edi atese wɔ NDC amemmuo mu nyinara saa nkorɔfoɔ we na ɛyɛ the spearhead omu na di kan no mebusa wo wanya kwansi atɔ nsuo adware ana. Pepe. Josie no, Yamia no con wa homa no mu. Yamia Josie con. Wanya frɛ Nkurado anum sɛ opewu. Mebusa mu o fo a okɔ akuafo a yagye mu kɔ agu apa so a oso miensa ni. Eniema etwa guo no a mo bɔ bena tietia mu gu nipa so ne yensa dansa yam kotodwa gu fam a yɛsrɛ mo sɛ yɛsrɛ mo ada. Nana Addo ba sɛde ɔyɛ enum a eniema kɔ fam de efiri 12,002 ɛde ba 3,200 yi. Obedidi ama bi asomo so no kura na sabi yate mo na mo se yɛsɛ dollar nam 17 cedis no mu wei. Mo nsan nim akenkan nsan pii so nya mo anka minim sɛ 14 ne nua ne 17. Ono kura na nam wiem. A na koko no okoto eyiye niema bebre no mebusa se na wagye musika to hɔ ana nurse-fo amaye adwuma 11 man ye ka kyerɛ mu ɛna mentie short mabiri na ne ye ka ne niema ye nka ma ye hu ne ye kama mo nkwasiafo we ya wode bia di ye no ma ye be ye demonstration ti ana 2016 ye kɔto aba ne bumbum ma Akufo-Addo baaye ebe yi saa back pay sem ni nyina afiri hɔ. Ni kama mo because aye bida enso ne yese ne obeye bio ene etwa gui akukwa adwuma uni kapre eno kwa se ne wo kira de akora no se ne osi obesi ajejew no eye different from se yetua woka na me apata wa wo ma aba so apew na ade abo obi na eno wo sa akɔhu koto hu nro akɔye hu press report asa akɔpe kakra ma aban se de ebe ya aban no ebe edai ebe di asem na ma wo na abusuafo ne ba yenka ne fie na ankoye court asem mu ni kapra abufuo ne ba ye yentua woka 11 months wani nyina tutu aka nsem usa akonya aban amane 2 troubles e one god me ana me gira ha yesi edunkatia ne campaign manager ba akopɛ ye ka kyerɛ mo sɛ ɔno a yɛsi bobochichi efiri so ase be ka kyerɛ sɛ den kyɛmewu a ye ni nachine wɔte amamu animu bi wɔsi nkoyie ye didi agya no na wo MPP mu ne ye didi agya wa wu so ɔno ɔte aban mu kura didi agya no ama hwɛ me wɔfa wafon kura me bi abɛka ho na anu me wɔfa gira ho de mo akɔka agye me sese a me pese me de ne bɛyi me kɔpɛ superviton bi ma ne nonom etwi nanim nkuto ma ne pagya kakra so eti abasre okatachie me ba ho no fa fele so fa oka na ne de pongo be na ne da wachie papa yi osa de pensa ala na asa fa na ni achi I be ma ayi otwi eyeliner nti bi kra we dey 2000 si oto ne tia ba from enemy nkasa be 2 bi na men ye UI. Okay, China we use this here. Josie we are no about. Kenneth, Josie we are. Okay. We are no about. Ensura chire ene de pongo ene tria we abomu ene tria pampamu yi wo yire mpewa asa na oye waduani wonti abomu ni nwu nche wo de ta pampamu ho bi na ta papa ni tiri wo so ho eti ebesere okatachie odi no honam nse o e wase afira odompo uni mu nyansa
Unya Akufo-Addo wo fi a kwa yinhyira. O papa amobra no kura hu ne so ye nipa. Emam. Na enye sebi obi a wabeye president a sebi wama ahiafo ma akofiri SHS. Ejanka. Omu nsebie wo free SHS SHS kwan wo kwaju ni ana wote wo. Prempe college na wo sayire wango na abese ne koye no. Enye Akufo-Addo a enka gate na no wo twam se wo kwagina sofo da ya peka. Hwe tremo. Kasa bi wo hono mu a wo ho. Eya momia nsoso so ba we dia momia nsoso ne so. Okatachi wonim nyansa o ye tribal same de enura mekan. O ye tribal bigot. Ena ahoye a me metimi aka chi omu plain se okatachi o ye align boy. no kwar. Me so okatachi o ye align boy. Enti anything na Akufo-Addo concerning Akufo-Addo hu nipa bia o chiri. Hwese no si attack Samia Wuku. So atiaze. Omu no eminasipo bi ewo omu mu. A kire se omu ayo madwen se kwankuro bia omu de bedimi ni Dr. Mahmood Bawumia. Se de be ya ye ton na enye ye no. Eno no wa start na wo be ne nso oboa. Na ya na me blemu ye mpanyimfo no se pap wo ye MPP ni maami eleni ye sremu na agyawa no duru dwom ye maami ye de nkra yi ma. He kwase ampani bia Obe ne hu dua buroni ye ne wo sere kwafo ebeba se ye campaign ama doctor na asese mu mfi no onu ne platform he mi kura mo package mi amenya crowd to kura che no mo package mi na me ye dwuma no ma o katachie woni dom bia ofa feles gina we mo bon na chi dom a emma na resource so a obe pulu kura che no onu ene bo fa koteketuade no wo adwene no wi ni mu obi de message ba omo ansum good message no ma ansum na sika ena edi ehim Kennedy kura mu di na chi kura waje atum say ye free and fair na ka Kennedy de na o ye nka ye to election wie na anye free and fair nka na ni emre say obegya mu easily but ohun sade ne mu nyina da ho nto ye hwe nye ye Enzo mu di na chi no na nkwasi asem kwa anti me try wona yi na se me nya sure say o ye patriotic so ye bia pa ko nka asem no say Bawumia mfa good message embra nya sa mo mfa mo platform and support ni because mo so mfa message bia mai Disa NPP no wo mu pa na wo do party ni se de ye mu bi ye de akoma nyina hye mu a ye do party ya enka wo kasa asem no Enti no, me de me hu ni se omo mu kodidi na chi ni nyina no fa na ya NPP fo. Fa na omo sheda ne kodi na chi se de nkumbe nya bibi na masa no. Eno mu ti ekire no mu keka nkwase asem sa. But nyame nti se de omo de ye na na do from 2008 ba ya nyame adum 2016 nyame share ne wani onyam. Sa na mi jidi se nyame be she doctor ni mo onyam. Mama na ba power. Na wo what na say unim so ba be president na wo kan sem sa di atem sa. So e adwenbo ni nti won de adi wakowie. Because utie Komde Japan mo nsem mo kan okra na wonya wadwen se wo ba race nim chese wo ba mu na wo ne ala na be di Bawumia ni ne nyame a won pe asembone na onwene di nipa dwene on sesi ade e di wakwa akowie so but ye youth ni bi mu no omo nsua nyansa mfiri mu o se da che wa wo keka sa no betimi abasa wo ba be pe position bi wo constituency Inti sa wo bana se obi nso fa no horo sa ebeye wo de na ye koya ye nyini koya obi beba rage na afi ne afi obeba no obi ehu enya na platforms na wudidi ni pesimesi atem ne de itimi basi yenye usei inti ye nwene sa niama we nyina hu ye ndwene hu na ye ye ne ayepe
Na yɛnya akoma dɔ party na party no yɛde yɛayɛ adwene sɛ yɛbɛdɔ na kɔsi sɛ party no ɔbɛsɛ obɛgyina ne nan so abɛpower no yɛbɛdɔ party no na yɛde yɛahoɔden ne yɛ nipadua nyinaa ahyɛ party no mu gɔyɛ kyɛ sɛ yɛnam TikTok yɛ a yɛako saa wohu comment ne bi koraa ɛtan who did this Amira now Just ignore. We just ignore them. Ukone yanasa. I don't know. Some of you should learn how to set your algorithms. Uhune yasa, you can restrict it so that those type of content doesn't come your way. easy cry. Easy. Nanado de ya nanado wa hapa fa papai sabi yetimi de aboa kola toto ne ho. Adan. Ni gate kola kwa ye mie ma. Enso no akofa kwase abi nkwala nkete. Nti omo nyina ne yenye omo pa ba eduru ho omo na no can no vote omo nto. Nyame besoma abofo said nanado abofo na beto aba 2016 ma no. Saa na nyame obesoma abofo ama na beto ama baumia aba betena so enipa wodwu se umpe we na opede obi timidi endi na mpe baumia ojododo amwa part na de Ghana no ye de soja aban enti no ye ne ayede yaka ye ho abom no ndi ebesere ni se yenka ye humum saa na mo anyame ado mo mo platform yi yemfa nkoya atemdidie yemfa nkoya niama basa na yebeboa na nyame ya adoma policies papa na ado ye no ba umia besan be hyemu biem na ye ni free saa nkofo we musu because ne nyoma ekono de omunima ne dollar bafom emoaye na ba umia maji yen free mu na me so nsra opa ba reta wa ade me show video reta de wa boda mama ba umia me stressa me show video Thank you. Kabi. Thank you.